ya shensem no ase e de free Asante mantem krokase kumase emu na Asante mantem aposifo nsem a wode atodwa ene se wode wani atofam a ehunu se wo mu a etwi moto enkanka e wo kwantempon no so no red no so a wonyina ne senti Adom kase ye red aso message na ensem wa ye de todwa nyina ye kamia ye se motofo yi wonte enti se di aposifo ani abrepa ya wo soro won so no bibia wo betomra e wo sa kwan no so no emra no obema no ene nadi ba kwanhia esi wo man akwantempon so a Asante mantem e wo chefa sa wo hwe nipa wo hwe wo nkwa e wo mamu nyina nipa wo mu fi Asante mantem ha no e kamia ye se be se fa e ne firi ha emfiampi no ene aduonu mu no nipa motorcycle ene tricycle ekun wo mu no na ye nipa wo ha aduokron sanso ene ewura emfiampi no ene aduonu ba komu no nipa wo ha aduowotwenson ena motorcycle ekum wo mu e wo mantem Sabre krono mu no enipa wotwa kwa mu a motorcycle ene tricycle ebo won mu omantamu no ehuri firi ahansia aduowotwe ewo mfiempi no ene aduonu mu ekọ ahansia aduokron miensam wo mfiempi no ne aduonu ba komu esan sa aseminti aprosifo adidwumadie bia ba wato din se police action against road indiscipline wotwaniti awase paria wodi tu nipa wotwe motorcycle so a wonfa motorcycle twie ho mra emfa nya adwuma enipa aduokron ba ko a otwe motorcycle edi tietia o menye kwanse kosakose ho mra na wache wo mo asokore mampon kumase asokwa ene oforo krom ne won mo a keka ho esanse aprosifo kire se we ni bredi nkai a wache nipa aduokron ba ko a obone kro ye hu nti no enne penifo ama won kokobọ krata wode bo won kokoses wonim no koye bone kro na bia wache wo mo a wode won be famra kwa so ansa na wo jai nipa aduokron ba ko no aprosifo ya Asante mantem process ahene DCOP afọbọachi ya Adom edi wani mu no ede wo mu kọ monten so kọ kire wo mu titiro ekwaya traffic light akirekire kwai efa so ye adwuma we no waso red o ti jese nipa no e wo so ogina sei na DCOP afọbọachi ya Adom eka kire nipa wo ko di nsensem e wo sa adwumadie mu se traffic light na so red ya kokọ a ede na wo sa wo ye e wo so ogina aso red no baby so aso green ya ahamono nti wo kọ no nso kwa ade na besi nti ma hwe me nwuma mahu se bebre first offenders afei mo committee offense no nti ma ye ma dwen se mema mu nyina warning letters na wo san bu mra no so bie mu a ni ya do ba ha emra nu be di nyonyo intimide mamo no munya madwen se ye gya amokra no ansa mbako na mbedi mra so especially helmet enam so ama nipa aduokron ba ko a aprosifo chi wo mo ne na wo gya wo mo se won fa won trididi mu no abo aprosifo aba so wa na montu a watuo ne na wo mo nkyerɛkyerɛ ti sey wo mu bi ani Adom kase atwehwe nkomo na ye nipa mi na ba ko nhyɛ helmet enu nu nti na mo ye den omo chie si de commander ede ye ko kire traffic light na ehu ye ne ye ni age ye nso especially me de aye adisuade pa de atumi ho fo next time me ye den me nya saade ne bibiom ohimita wi ama ne boni free kumase